Accra Badwam TV Badwam Jumadi so yada Apostle Dr. Nita Kutegwase Ninkran Sama or dear Bray, dear do Sonny Badwam Cassian, some on your Betty will be any Abobloshi, a yard this year, one more Kojawa Bossonum, a buying a goose, so say will be sa scrap dealers no a free hoya the horn some no ever bro. Now fe yakwa kwashenra de Juma, K a year AM penny 4. Ye one cram one ten so a year dreadful no one jaja kwan who in every hono or so for her cran so say one better task force no margin ho Sabeya will be answer maybe and only sending an pay me bro Adom TV Bedroom Casse or share live on Facebook /Adom TV Extra Go TV a 119 DSTV 280 Media Fear Amankwa Tamaklu Faseda Emma Joy Trish Nintadi Bako and Shemi. Afiani di MNT said there's something chemo etie. Director Weber anope mechiao mutu. Enkramanta mimo swafo Linda Oklu enene waba pro akọ abobloshi. Na ne kasa mu no se aban ne gunhihye so enche. Scrap dealers na won makwaje ho aboso ro beyi wo afri ho Adom TV kase etwaso yi. Yeah, Kaka, design na dear near Shusha Wahasi. Okay, at during 2024 election, fancy has a her for projects. And say, I'm almost 109 day, almost free her. I'm a place, I mean, during the era of Henry Quarty, my predecessor. And after the election, yes, almost by Biom Eba Hasi. Yes, 30 committee, I knew Mukasa, I am beside problem since after the election, Musaba, almost so much I almost have. And chair, young wage was in a bear, almost how no Yabaya, the Yabasham, near say you almost if he has it. Now, the Omuko baby, your castle or Munkon. And I yes, I auntie, yes, Omuji scarf of Abobo Yafui, and Omu dump, Omu the higher refuse dump. And I know see a catch assembly and say, Omu put a stopper, Mino Cassie. Omu prevent it, Omu di abobo ya ba. Nti ya nkasa ya ba be hwe. Say dia na ekoso wa ase. Na ya share steps a ye be take in place. Oh, enche, to say the American, there's a committee handled by local government minister. Nti enche ye be from na nhihye wo ho no. Ye ne omo aka. Ye wi a to say the oka won say ya fancy as a gate any anu. Me did say gate to anu anka me did some besan baba haseba. Tiara share near Sefatano at the gate betuan. Near a shop kama near Omu grievance, Omu how no mudi 2 years anymore. I buy Besham, Musebe. Mame Linda Oklu Soya Walker na we no fa de AM penny 4 kokoye no enra da won kran ne mponta mu edwadifo a wom jeja kwano ho a wakoyi wa free ho no say wom better task force na ono makoso agina ho no mo sebe ya obi ansansan na chimma prince also siedu etwaso a very activated task force. And so within by next Monday there, now you are putting the task force in place. So 1,000 task force, 500 bay Juma no pa, and even till bay Juma 24 hours a day. Send a bay on me to be a shama business. Some of the places out to be a month for others back. A Jodifobia woman, Adom News in Central for Etchin Common. Almost so edit to just say, and a Montua. Regional Minister, and in penny for a tree, a dear, a yepa. What touch about chicken at that time? Why about chicken at say? What bag betting? Child Rights International for Nene one more bisan sama who will be far Ghana Immigration Service a Juma one more year maybe some in a day to do NCA say and Quadan man memon and I'm crown with Breno. Wo you one more a free one year. As when he saw catcher Kanisha Buso Kai Kwame Kuma Circle no near Diano. If we actually a nipa bese 2,000 and I want Saka war more a more how much more do you see 60 a young quada. Nanumuna executive director that Child Rights International Bright Kokuapia and won who say any quite say be a sochia penny 4 ye day ebema war more a wakaya on for so by yenom near Diano crown or ye titi one for who dear so a ho. Nichemu ene. Some crown a walk on Hondia, ye GD says ye to me you moon lefio. Now ye here, they say ye perceive this Jumana, I say ye for Mrakwanso, near this Jumano. Now at the country be here, ye ever found Mrakwanso, they say, on my Ghana,
ɛde ne nsa hyɛ homa pii ase nto hwɛ the UN Convention on the Right of the Child a yɛn nsa hyɛ aseɛ wohwɛ African Charter no nso a yɛn nsa hyɛ aseɛ ɛna yɛtu anamɔ nso afa ho ama no yɛayɛ no mmara ɛwɔ ɔman mu ha enti nkora ho ban bɔ ɛyɛ ade hia ɔman no paa na mmara no nyinaa Ghana de ne nsa hyɛ aseɛ ne nea yɛankasa nso yɛayɛ no mmara wɔ ɔman mu ha no ɛkyerɛ sɛ bibia ɛkɔ so akora abrabɔ mu anaasɛ ɛde haw anaasɛ anamɔ bi obi betu afa akora ho biara no ɛsɛ akora ne yɛyɛdeɛ ne fa hodie ehia saa nipa no ansa na wetumi atu saa anamɔ no enti na ehu aba behia sɛ nkrɔfoɔ na yɛkye ɔmo fe kwan no ho no dodoɔ na over 60% ɛyɛ nkɔra na ɔmo wɔ kwan no ho enti na yɛgidi sɛ mmara no akyerɛ sɛ ɛfa kwan bi so ne yɛde ɛdi sɛ adwuma na ɛho behia sɛ yɛbɛfa saa kwan no so na ɛkwan a baako a mmara no de ato hɔ sɛ yɛtumi fa so no sɛ sɛ akɔra bi enu wɔ sɛ yɛtumi declare no sɛ ɔyɛ prohibited immigrant for that matter no yɛde no to detention because wohwɛ ne ɛkɔ na mpanyinfoɔ no ne nkɔra no nyinaa wohwɛ language a wɔn use nyinaa sɛ nkɔra no ne mpanyinfoɔ no nyinaa de ayɛ. Mayɛnto ansam no so na yɛnkɔ yɛnsɛm foforɔ emu na ɛyɛ high court ɛna Kane board chairman Owura Professor Ameyawa Kumfi nka wɔsɛ nnura wɔkɔ na ɛfa Skytrain ɛho nsɛnsɛm a sika yɛnhu baabi ɛfa yɛnom ne adeɛ ntinka wɔn bɔ ɔman yi kan a yɛde wɔn akɔgyina adaka mu no ka wɔsɛ wɔba ne etie n'ano asɛm dan so hwɛ mu a deɛ ɛtɔ so mmienu ni a eduru hɔ bi a yɛsɛ wɔyare mmerɛ ne mu ne nsɛm a wɔde to dwa ɛne Wakotonim abosomeda na etoso dumiensa afimpenu na aduonu wenum ne emu abra Kane CEO Emma Ghana Infrastructure Investment Fund Solomon Asamoah ya wono ebo Kane board chairman Emma Skytrain project Professor Ameyawa Kumfi esobo ekopie mu ewa asɛmdibia no enya de a Professor Kumfi otu ne na yesi asɛmdibia ho na nsɛm bia na lawyer ni yede tu dwa no wo kyerɛ mu ɛsɛ na ne ho emfa no ne senti okopie mu ewa University of Ghana Medical Center ya doctor for ne surgery abra ne so mu kopie mu ewa asɛmdibia ebiem no ne lawyer ni Duk Aaron Sasu esan so de to judge no wanim sɛ wɔn de Professor Kumfi esan so kopie mu ewa emergency unit ye no ewa University of Ghana Medical Center enne anopa opanyina ye ka ne ho asɛmi kwadro ahodro wode abɔ no wene sɛ ne maboni bi ekoso na nke no kura mpo betumi abɔ man no waka no na wonim ho ebi na saa kwadu yi nyina no efa $2 million a wo kyerɛ mu sɛ afimpenu na donkro ne mo no twiaye edema Africa Investment Holdings Limited said in Kebeya Skytrain project on betumi ade ho dwuma ewo nkramantam ne emu ye anya ade sɛ dwumadie no ekoso man panyefo din ho adanse besi samre no enya ade yade opanyin yade ode ho ma ne bo aba betudwa akyerɛ mu yade property na so ne lawyer ne hwɛ ne mo sɛ no ho betumi ato ne ntem sɛ de beya frasimia obetumi akopie mu asɛmdibia Arocha Ghana ye civil society organization wɔn bota nyina ne sɛ ɔbade bɔbra etwe ho ahyia insase nom ne ade no wɔn ɛbɔ ho dawuro na ne wɔn de ya wo mu fi sɛ enyumakuo bi afiase enua a egyina hɔ a ɛboa ye no wɔn mu twitwagu ɔse ho sunsuaso no ebi a ye nhunu ne na daakye ɔne Adom kase edi nkɔmɔ ma yehu say sa process activities of mu ye ni na ye cause for concern say ye kaya last 2 years urban roads require take key steps esan road construction mu ye ntino sanka sanwa no ko be yini na kra free ho and several citizens public near bebre na ka say there bi sene ndua no ama eho no enwini bia beda ho ama eho aye kama no sama from a paint no ye na ye care that time kwa na ye green Ghana na ade ye dredendua in the median of the roads na ntino ndua we esi owu kase ukotwa na asa wo ye counterproductive ade ye se ye no ye pese ye dredendua na ye Ghana cities no emu ye green man from a kama ye na ye home kama owie was side to just say ECG any Ghana Atomic Energy Commission penny for momodin say enua wonu matwagu no ombe ye nhye so obedua foforo ahyem na afi aban so de se na nusu se nkran ha akwantempa hodo so nyina no obedua enua wo ho se na be ye beboa ma nkran so apomodin afa ne ntoma pefra. When she said, the metima can say, I will see taking steps. They be a trend, a few obiano, taking steps, no mudred in Janibio.
esan say ekwan omo fa so omo di exercise ndi enye endra anaju ansana almost start say almost send circular no say ye betwe ndua na say ye be divert kwan no wo hwe police circular no kra mo de call around kran and kra no endra anwumre ansana almost send say issues that ukobisa urban roads isi a omo nim hu kra hwe say say exercise we cause and I believe say yenya ade sa Mamine no so na Adom TV Badwam kase na ha na brema kwan na no pay ye de asie ye da semre ne adaje a wode maye ye kwa bade de obon krata no ene online de na to so ye da se